Ina. Ade na to yan kwai. Ima se na me hu fa me. Me hu na nyina ye me ya. Ganga. Me ni ma dokrote nya ho na mfa. Ade na wo yesa. O so na to na wa mo ho sa. Ande afa na ho be ye hi o. Ho be ye hi sa me ni na akasa. Me ni na akasa. Yenko sori ne yenko. Ma se na minti me yenko. Ai. Oi, gangam. Baba, me di na chiko efom obekum ya to. Na ye wo ho na wakum. Sa me wo ho bi. Ade ntu na obekum. Onkum. Ya menye sa. O so le wotu odin onko na wa mo ho na ato. Wotu wo a wo nidi. Wonya hye na ato wo sa. Hwede waye. Hwede waye. Ade na wo ya wo ho sa. Misho baba, obetima kum. Ensuro no. Ensuro baba. Why? Wo yese na se wo maame mu ana abusuafo ba pie so enye o. Enye o mbeka se me kula me hwe wo so yi enye. Why? Ntu wonte menko. Ebodi akwabra. Menko mla. Ene me kwaba. Ya no aduane ne di. Aduane gu ho. Pache. Wo de wonya obi abia jambi. Why? Medi why? Me kwaba why? Yo, encheba. Yeah. Mechicha upa. Mechicha sanye mechicha confirm. Mechicha sanye mechicha nia. Yeah. Sana akrobe tusikansu wajamu sawa. Obede beje. Asana. Na Musa wen. Baba Musa wo so kwaje ade okurum abon. Oh. Okurum. Ete na bonza ho. Ai. Benka bibi nchi. Oni me ya de bia mani nyi. Oh. What koko? What odi misika breme. Onfe maya. Mia masoma me ba apia. So mra magiska mra. Obaya okache nse mia nkasa me mra. Enu ntina mia nkasa matuto mo abeduru ya. Me ba nso so kokuru. Kache ne se kokura ma mfa so beto hwe so a wo so mfa so de sa wa betali. Se menene nti bone. Onye sa di bi kura nkyere me da. Menim die nti a watimi koko no no anka wan fa sika na mre me na masoma se ye magi wan fa ma no wata asoma se mia nkasa mre amagi oba ka che se de oye no mani nyo me pare chew e chenya mba no potutu me twen fun fun sika mre me that's awesome. Hey. Oh baba Musa wan fa sika na anko me ka so de sika na bla wo Meni so de abada dadan ma o de ne chefu. Asike nyina cha ho akura. Na ha so akura so da enye sef. Me nwanwa kula. Baba Musa. Baba Musa. Ajana. Baba Musa. Alishain. Boko nya boko wasa seru a waba sesia no woko Ajani mo wo fine sesia wa fa no se Baba Musa o de tena se na me kasa wie woni wasa mo de bai tena se ahe fa no wafa wasi koko na wo kale ya na wan fa ne sika amele no fa ko ba no wasi fabla me seraw wadawruma e de ma me mu koto na me fa wa cho fanisika ko manu je bibia manenka no fanisika ko manu na se ben me makofa aba fi shemu aba ono apashe waji ni fi me shemu ma hunu wa miami aba no wato na wa miami aba no wato na wo ka no oba no wa ma ne hu kwa oba miami ane to so oba no na ma ne hu kwa na onu su kwa miami ane to meti wa na meti fie no obi ba miami ame to me se jai twaso fanisika ko manu ono na asase so ne yati o se woni musa ha ne yati na asase so ne yati woni musa fe sikane de me mfa won koma no sikane ma fa sikano o ma mbufu ma hun de mba tutwa no ma hun mba tutwa no
Ma hunu mba chicha no. Fe, shikane dia mafa. Oya police be chew. Shemu wonye police shemu. Waye menene shemu. Yo. Shikane dia mafa man tu yasika bia ma no. Tu yasika bia ma no na wo ka no. Ono ne baba ha, wan fa ma no. Ono ankasa ba fanisika kwama no. Asama metimi aka no no. Fanisika ne fa kwama no. Kawe mafa fufuro dia mba tinu mba foma no. Shia mema ko fa me yire wa bawo wati wo ka be fa me yire. Why be ma de wan shambra ha mba chicha no. Hey, wan bre me duane mendi. O de scan ko ana me de duane aba. Wa ji sen. Ah. Wo ji ma why de o ka de mba fa o fa shi wo ba. Onimi babusum neme ye onimi obamoni o onimi animi frima wo onimi nananu neme onimi babusum neme onimi obamoni o onimi animi frima wo medeshi nana ebi afina nka me bewura nkunya dem ana ade abetu na he medeshi ede na dona ekwaso nana o ha de minim si obi oba wa bia o de ani bire na eba sa e mahal ma honkro so na minim so betimi so abo amintina na maba ha yi na masem nyina ne se ma ye papa anu me ho obi de me sekan edwa nanka na ko jisen o hwasuni amakosiri bakofa no o hem koku so na not kama koku e wotina de ba bi chem e de wodi e ma masara de me bi kura sa aka ho na me nim sisa papa na me yanu nti no nyame wadwonboni o na me hunu se opese o de me sa e hye oboase obotu twamiti e kom de me yam na ni na to puso kumi no fa me koku no e bi ko nyime busuani itina me baya papa nya hwe abone nya hwe ade a waye na me ka me kotutu abona nana mani aba wasem na mmom se me de fa hu di anana wana ko ne akodi asem wana akọ kire no ye nkire ho na me baya owura na me pese mani frere ntuma tintin medeshi nana be husi wani abre papa na enema ba ku mienu be na wodi wani ehu a eninti wo hu se wanyawo a obeku nana obusa sam nana wale se kan treteme kan mi kokwa se di nko ye no mi hu se onye sa de bi ebi wo nana ada me kasa me kokoro bibitimi katin za mensai bitimi nya yi se kasa me ko a obedite me kwa so okume kula wa no be nso okume kula ene ye kwa so nso okume na se din na nipa bi mienu miensa na nyama ayi masutre na se me kata me ne be bompu nimpu na mintimi no aso wa santo kwamu a mintimi no obaboro me papa idinana pamro twa no pese o ma no fira ne ntuma tintin medeshi nana ni upese mi yema one se me mani mfra no ntuma woti tintin na ne kunu mame medeshi nana no nsam no ejina hinta sam so
na nananom nso fiti preko pe enya ade omu di asem eye nhwehwenu ehunu no kore ehunu atoro ti asem na wona meka no enya asem ketua bia keke ewuo ho asem na wona meka naza ndi me de hye nyame bua me ne se mema wako sa akoda gene mu bio ekuma sam nye bibi kitikiti bi kwa na me so me ko nananom anim akoto nse yi apaye ene nananom edi asem na me so mahunu kure ene atoro na nyino hu ni de ba men sinsu asana ha me dwene hu asana meba ta dwene ko se kun ba boa me tina sa me sa ko ansa na ba no na ka bitimi anka ni Jesu Jesu sa ya ba me sa yenti ameka sa ne se onse me ka be se mi bi ya paye na nananom ma kire me ne amenye mi be kunu wo honhom kwan be na me fa so a me yi na firi wo honhom egi se me nananom kire me se yeni se ana se yeni se enunti na me hye wo se ko ne sambra ne se wo na wo kodwene ho na ne wo pesa wo ya ne se kunu ma me na sambra wo baba na nananom nso ewie wo mo de na ma kire wo kwan na wo be fa so tina mpacha mkwala na dabe enne wo china acha na nsa so bra na china be ko baby men ko baby dimi ka me ba chira nkamwa o de bra ba man tamusa biti ya ba chira mama man tamusa me me dua be ni mo titia ewiemu dumbe no nan de konomi na bra ana woni wa Mira. Kasa bitio. Bacho o se ye dia na ti ko se na miska. Oje. The register the ye dia na dia. Sika no ebi ni ho. Eti wo de da kokura nu obetimi aye se wu yi sika de bibi. Ewura mpacho. Esro. Da bia madwen dan ba bia madwen ko. Enfes kasa ma ni pacho mi. Mira, wo kasa wo se da kokura no ho no ma. Ntimi nya dai. Dako waye bi. Mira. Da waye na kana mintie. Ah! Ne se mo die wa mo ase mo ha no mo dadwen nyina. Enye se me nti ya me ya na wo kasa na wo bia wo disika no ma me a. Enye ni na me dio. Me buabua bia fiti ba se me sika. Nya me sika ba sa abo abo anu. Na se me ma me ngi sika mfiri wo. Wo pitatu. Wo ma me sika. Ropo. Wo ma me sika. Me ya na me disika ne sa ye aduane me ye di. Sika wo me huni na so me di ni na manasa. Sika be na di odi na manasa. Eh. Oba me nche bi nche do kwa be che do be se du makumaku. Koko kwa ya boka ajafe bi o bi na ko be bi. Koko anka audio o facilitation na ni nsuo. Wa ye koko boka ji se me nya de bi o. O ma wale afro men. Te da cha de mi wu akoba pa dia me. Ti ba ko wale tiska ko wale oba pa de be me. E pa to se bebe madwen da no. La mi sika ko wo fu na. Me dwile kwa me fa bi se be kam sika. Pa to ma jijime. Mi so be dri. Mi ra sho kasa ye. Na wa hwe oba kasa ti anyame. E wa asam na wo kan no wa ware ho no. Sho kasa ye. Nyame sho kasa ye. Wo de wa kasa. Asem ka ti nyame.
Yesu Kristo dim de be ko tutu ba wa nware no. Waka ma to do ma me fuma me na. Ebe ni ho me ka won te. Se won di a wo de do be yema me yima me na me kola ne me ne yendi. Ma cho me si ebi ni. Sa. Ebi ni. Mate. Odi waka mate wa mira. Isi ka ya ro ko ma me dwere ho afo o betete mi sa. Akoi finance conference ke. Ani obewu akodi ska no sama do bi nyanko ko hata ko. Ni me papa. Ni odi ska no ko sama do ko. Kuni wi akete. Nene kamiro minda kwa zanka ba. Na fam no fa kuku tete bas. Nene me no an sidi kuku fu na na ba fa. Wai de me wi no kwa me nyasa. Me wi pa. No ya da me da. Who nice man. We nyase we be ma. Aboa we. Ko for back am come ja betra be. You know. For a better hotel pa. Eh, ba se ko tu en point de bo no mu nya be fra ko. Ba se ne. Eh! Abravi. Resuma me unsa me kana. Yeah, resuma me. Udi wadi suna Jeffrey unsa. Yeah, resuma me. Nana. Enyumre di na boko. Em se be na nsane na mba. Na me kasaye. Na tintini tietie nyina no ka se menko na mmre na enyumre no nan. Na nebuo me wo ma one didi am wo mu se obetimi aboa me ntino. Na se me di me bɔhye so. Na be a wo de hye me no. Ene dan bidura sa pepepe. Na wo frɛ na ntina mmaba. Mo mbɛhyɛ. Why ade? Nam das. Ba hu si wani ampre. Nam das. Nti bla me hyɛ wo no. Mama na pa ko. Yo. Se ne mi di nkan ka kyerɛ wo no. Na nanom nsɛm de ɛyɛ sonko. Ɛyɛ hintasɛm. Na me wo ho sɛ komfuo yi. Mfiti prɛko pɛ ɛnyɛ madeɛ bia sɛ ne me ame pɛ. Ti me ko na nanom anim. Bo mama ne ɛbɔkɔ. Na nanom nso atemaseɛ akyerɛ me de menye. Ɛno nti sɛ waba ne nanom sɛ me no ɛna me bɛsɛ. Sadi ye kutami. Akwankyira na nanom kyerɛ me ni. Ne de ma na wo de akɔ. Efuo na oyɛ nhwɛsofuo mu no. Baabi a ɛyɛ na so yɛyɛ. Me kyerɛ ne tena bia. Obi a yɛ fu a. Koku okura de baabi wɔ hɔ a wɔn frɛ no abɔyɛ. Obi a wɔ baabi wɔ hɔ a sɛ wo kɔ no yɛ adwuma no wɔ bra. Betina se eje na home hye eze wodin bebre ene me kyerɛ wo ɛhɔ wo de saade we bɛkɔ na wo de akɔhye hɔ na ansa na akɔhye ba bia ɔtraje na home no ɔtraje na home no ansa na wo de bɛhye hɔ no dwumadie bia wo pɛsɛ saade we enima wo no ka guso na kumuna sa pepe kuna sa pepe wo ka gusu wi a na wo de ahye ho otudo na wo so ema wo bia ehu anmati atosu bi se wusu beku no tu kokunu Nhwesu ni se wonyo obusuani
Dabi na no fi srem. Uko fa ni fi srem na ande ne baaye. Nti se wonya kunu wi a na mu no ubaye ne dan. Na mpan fo so so abele kwa. Dabi ko hwede ye nwene ho. So be wu nkwa ni hia me. Wonya wu a na mu no se nyen makuno nti de metimi ya nse me ma na yirinum sika. Di amunako isima kusie ana mo kura so kura no mitimi se o mu fun kura de o mo nche na nyi fun so sa nti e bi kura no so on be makwa so mu nsie ni ha me mo muskara mo sie ni ha na bia to twala jo ye me pese mitie efre wo ho ana so ba mu musika no mo de mu na koto okuro mo de ASƐM bi ene no nda se ono nso eyo bi de hia akwana woni omufri da mango se ekwawa pesa wo ma obi ehu ala edi susu papepe me mo obi ehu nana mpo ye wo ebebu ebu no wo brofo kasem say your secret is your power nana sare wa kan me ni sa papepe obi enu obi hu nam dase me bro kwana woni nam dase ebi ma panso Mejenso munensio irimie Oya nensio iramane chavra Okonfo chane mije uhumo Anunti ahinta sembi antini ahinta niyo Mejenso munensio niri Oya nensio iramane chavra ni aboye no ene dia hadie ani bia ba bitum Musa te papa nyefia wale nyefe impo minimum wonye bebiti simpo mfumu so na se mafa oyira eno kire se ikoko tete box ofa awo trete me se menim na me sikoko mu anata me bata me diska ubekume me de menfa dua mo menfa se kankan na mada bro nana munkuru mame munkunu boko de mo se Baba. Baba. Hey. Hey. Ade. Mary aduane na nka me be flow. Baba. Yes. Mary aduane. What's it come baba?
Janimu. Asana. Baba. Ombla. Omo de wakano wa wai. Omo so omo kope jaba. Professor on sense you know waba. Mi ka omo so omo nche. Kwa nko no nko fla mo mbra. Nko fla omo. Ai wanyantem, nsuo no oboto.